na mene Opoman enkodi enkomo Opoman mambi ne wofa ne papa ne papa mum ne wofa. Okay, hello Opoman. Hello, yo Opoman you. Mene Apostle Theophilus. Abeto me pacho mambi wofa ni. Aye, mambi wofa ni. Yo, me da se papa. Asem bia ba beto ye na so na no kra ye ba ho efa kwabena samoa ene wo fa ase eye mambi ho papa wadawro ma enokra wonim fa asem ho no eye den obetumi aboye mu kakra yo odi papa ya oba ho de asem no beto mo ni no ono ne de asem no ebedan me se ne ekoso ni nyina ne se Amambi TV waso opeso dum ne endum ana ofre ne so mbede ombefe no ndum TV ne nyede emma no nti okoyo de ne sa hye bia yedum TV bra wo mia TV ne so na wadum no ana glass na wanim no efri bebo ho ana yede epaye glass le paye no ana o se o hwe glass na onye de onye ma no o mu chinchini pe ya o manya glass ni bi na papa no at the call police station a call report no ama police wo be there ever find okoi e ko born ka inspector no mo yeminu oba ba ko bema ba ko obi age no 500 ani nyina ko si sikadada ne 10 million nti o mo so wa boni bia na odi abono no age so oyede odane no mo de betu meni na me frɛ papa yi na me de tu n'anim na papa no sɛ yɛ dokore bia nje wabɔ ade nti na ɔbɔ dua ɛhɔ na ɔno kyerɛkyerɛ me mu sɛ wɔde akɔto n'anim sɛ warepu ne ba na ɔde ne kɔɔ police station ɔmo wura mu hwehwɛ asɛm no mu a na yɛ sɛ rape asɛm bi ani na mmom TV asɛm no ɔmo akɔdane ne sɛ ɛyɛ rape wabra ɛnyɛ rape nti bra a ɔkeka asɛm no kyɛ no na ade ne nte saa ama na koma kɔsoro no waka se on repu ne ba na so no de beto no so wa repu ne ba enum no de ball ni dua se ade onye no mo de beto no so de ende ono so wa bodua dua bo ne de enhwehwem na de ye no krebia ende de ended nti no echi na Opoma no so ma nipa se ye mfa beto manyum senne akoso ni nti ye mfre papa no na ondane edua no nti ya mame to me sa frɛ papa yi ono so bae ne yere so bae ne yi nyina ya tena se na mame ne bisa mambi ye me ofa se ne se ono na frɛ ni kunu ni so mbedum TV mana na se ni kunu na de force bae ono so ono na frɛ ne so mbedum TV mana no se ni ono opa no no kure no ope so wa frɛ ni pa ne so mbedum TV mana no mbedum TV after the rape case na mo de to no so na oba e repu o se da bi one repu no na one repu na afedie wo de rape case na yede to no so ene na man bufu a wo so de bodua na se ni emini kakrafa asem no hono no mo so ondane na me so meka se endi ondane na papa so de na asem tu ja so obedane a e ka na o man ko ball police station no obedane a je so odane le sika yede e ma no ne saka ne sika dia endi obedane ene edi gusu sa edi abepie woni ma ku na fira asambtie me da se na hye se sada no a wonsaka Opoman eye mambi papa ne omame na mambi ka ho ma wonu ankasa eto nanum tuo se wan rape no baby mambi se nye rape case na TV na asema no papa de ko so anya branch ya na bebo wura dem ho na mbom onu na friend so medum ni TV according to my binate say na otibama bia ya ye no edan no ya de akekere dan no koso to yi anya na se dan na se concrete ni na bete ene ye to bama afa ho fili e plaster so nyina e ho na papa itie o ne dan no na nsu bo pitin no nsu na eto no bibi o nsu no beburu no nti o wura den na papa no so e de wura den nti nye papa na nkasa na sori wura den na onwo na ma no kwan se bibi o tin nsu to nsu so de no
nti wura dem enne ma papa no so bi wura dem na sɛ maame bi no a kasa asɛm wei di a ɛneɛ na hwan na ɛkɔ report yɛ sɛ asamwa nka ɛno kora deɛ ɛkyerɛ na maame bi bɛka wa rape no sɛ enipa no a wɔfrɛ aberanteɛ so medum di tv no enipa ne wɔ hɔ wɔse aberanteɛ rape no enti hwan ɛna ɛkɔ report rape case ɛsɛ ne papa no a okay enti papa no so ɔse hwan na ka kyerɛ no because enipa no a wɔyɛ the center of the case no wɔse obi amfa no enti papa no hwan na ka kyerɛ no mu bisa no sɛ hwan na ka kyerɛ no ohu ne hwan papa ne deɛ ontumi mba me manim o kure nyame ni ontumi mba manim nipa no to no esoma no ɔmeme hɔ ɔno ankasa ntumi mba manim because me nua ba no afiri mu no yɛto yɛn nsa frɛ no ontumi ansi hɔ yɛyɛ bibia kɔsie no ontumi nto na mo amba nti ɛyɛ ade a yɛyɛ fie ha de ɔmba ha nti yɛbɛhyia bi a abɔnten no yɛhyia na sɛ fie ha paa de ɔmba ha no wakɔbisa no biribi wei kora meka no ɔno tu nipa no esoma no wɔ me hɔ nti nipa no baeɛ asɛm no kɔwie na mesɛ nipa no wawate deɛ papa no kaɛ mo na mo di mo kwan aba mo kɔba yɛnim deɛ moyɛ nti sei na papa no so aka de ato hɔ ɛsɛ deɛ wɔm no mepatwɔ man bi obɛnya bɛn fie sɛ man bi bɛyɛ 22-23 mu hɔ 22-23 na ɔyɛ fakyɛ me sɛ mebisa wei ɔyɛ normal bibia yɛ pɛpɛɛpɛ man bi asɛm deɛ me ɛyɛ na mentwerɛ because na bi mo hɔ yɛ bibi a onte deɛ ɔyɛ no onte aseɛ na no mo ba mo bisa me saa asɛm wei nam so ɛdum ma bi ne na ɛnkɔ yie nti mia na meyɛ sɛ mɛyɛ dɛn mɛhwɛ no na mayi saa de no afiri no so but the kind date or the share me so mbaba me ayɛ sɛ adwuma no date ni due no mo sa frɛ me sɛ the boy na ɔso ɔbɛware no boy no ɔma me yare ɛna ɛde na kɔto hospital emergency nti ama ɔma rahye ɛkɔ hɔ no nti da no due no mo ntumi anyɛ dɛn amba me nim ɛna me di gya hɔ kɔɛ nti wɔ mu a na adwene ne tɔkye a na kasakasa bi a wotumi hu sɛ ɛni ano ɛni ne ti ɛne na ɛwɔ no so a ɔyɛ ɔka ɔwɔ nam na me say omobae oba me ho ini sinyama anu otwam ka kyem say okọ police station akọ sign bond or police station ho say owu asendisi a mo bia me bisa na hwe nti okọ police station akọ sign bond oni bisa say police ni na afre no so on be sign bond ana o so ndi obi amfre no but okọ police station akọ sign bond atoko e no de koya nche bia na osomafo no so abeto mi na me say omo peja omo na kakra nko mbeto no ase sia na wo free ha woni ho yes and ye etie no oko sign bond so obekum nipa anate nipa bi so obeku no was say the papa na ye say obeku no nti oko report to police station no sign bond so ato so no ntumi nkunu no no oku na because ordinary FM ama FM fo nyina e ka na asem wo FM nti oko report to ato police station no ansa na because wa na obi anye de anfa blame mama no no di America kwa ansa na nkrofo no besi echi no ba ma beto no a oya wo fa se menim se wonnim no ache se eto de bia na adwene na toche ne basabasa ye nyina no wada woroma wadi rape ato obi so da ya wa wahunu ana wate bie oh debi ene bi masada yo ena mambi nso papa nso wada roma omo nso betena ho asamoa ne ne yire betena ho ache kakra what da say bia mambi papa opoman ene asamoa nso enya ntokwa kakra bia bia wono nso betumi de san tro we yato no so ana oh basically wa anu mo a ye friend Matata base hono mu nyina mu sora na makohia nti hono mu de nim de ekoso wo ho ake sa adane otan asem we de nka me hu ni say asem bia we sa asem we asem bia o ka nka tuacha dada ife ye de otan beto we hu ni yenko ana okasa agency ni yenko we susu hu ni yenko ana okasa tie ni yenko sa na ade na ye de aye
ɛna ɔmo nyinaa nso so na ɛboa na mɔkɔ saa days hɔ ɔmo twitwa bi hɔ kama nti twitwa na ɔmo twitwa wie na afei adwene ne bɔ dam a na afei obi ɛkasa etia ne yɛnko wɔ hɔ no ɔmo twitwa kakra pa na kyɛ sɛ tɔɔkye a deɛ ɔmo yɛ no nti days hɔ deɛ anɔpa bia wobɛhu ɔmo wɔ hɔ na kyɛ sɛ asamoa ka wɔ bia ɔmo tu nsantene na ɔmo akɔhyia hɔ na afei obi ɛkasa gensi ne yɛnko na afei akɔyɛ sɛ group wita wɔ akyi ɛna wohyɛ ne yɛnko kutupa wososo hyɛ ne yɛnko kutupa sɛ kase igu no so na ɔmo nyina ɔmo de buru ɔmo yɛnko wɔ hɔ wika na weyaka deɛ menim kakra fa hɔ no ɛno no enti wadaroma seseye edua no ne baabi a yɛyɛ ɛbɛ mu no kwan bɛɛ so ne yɛn nyinaa bɛfa so ebetumi ada ne dua yi yo me deɛ me ofie at times ayɛ na mekɔ na me ɔfa ase baako ne kunu ɛma me afiri ɛsɛ nyame adom on the 15th ɛyɛ Saturday ɛda anim ya ɛna yɛyi no asie no ɔwɔ ɔboase ekyiri hɔ ɛno na me baeɛ a metwɛn so a ma nkurɔfoɔ so frɛ me papa ɛnyɛ easy sɛ fie koraa me ne ɔmo na ɛkasa yɛ a papa yi frɛ me family yɛfrɛ me sɛ dabɛ na mbɛba yɛahwɛ m'anim akyɛ because megyaa m'adwuma hɔ a meba Kumasi ha 3 months 1 week ni tiama amanfoɔ ba a yɛntome amanfoɔ ba yɛmbɛtome tiama m'akyi ada mpan ɔmo so ma me pressure dabɛ na mbɛba ɛno na metoto manamɔ sɛ mepɛ next week nyame yɛ adom a na masi m akɔ akɔhwɛ wɔ mu kakra nsa na masa aba kakra me ɛwɔ me hɔ no ɛno no this week deɛ me wɔ hɔ akɔtom Saturday ne yɛkɔ ɛyie ɛwɔ ɔboase ekyi mambi wɔ ba wanya mambi wawo da mambi wawo ɔba me pacho mate me da senkyere mu kakra wo dia mai de ne ye pese ye tia ne titiw ene se anɔpa we kura deɛ ɔkɔ sa kɔka kyerɛ papa we papa ne ba m'anim ɔno wasa twɛn ho ba me afɛ ɔno ɔkɔ hospital ɛna mede bi asɛm na ɔka kyerɛ papa no why ɛsɛ ɔkɔ hospital asɛm na ɔka kyerɛ papa no ɔno wɔ ne tumi biara saa dan a wɔkan ne ana mede ma wɔ ma me na meyɛ m'adwene sɛ obi wɔ ba na nipa le firi mu a me ba na edi na adeɛ but ono ni tumi eburu me tumi so ko ka kire papa we se ontu no fa ne dan ma ti papa ne ba me ni ma no pa na me ka je se sa me di untwa so kora na che se mambi papa na akọ ka kire Samoa so ontu mambi no ono dia eye hurumobo e na sofo a me ye na me de ye sa de but so on tumi di no ho so no de we be ye ka dia ni ono mo betu ti papa ne ba ka che me na me se mambi na de dan na ma no o se da bi ala me se ode dan ma no na asɛm na ɔkan o so on kasa na me se na ade na ode man bi asɛm bɛ ase di ode dan ma no on kasa on kafi na man bi we kasa ma na odi akyire nti sa asɛm ne de bɛntɛ so sa de bɛba m'anim bi di ode dan ma no on kasa tudi a na ne o wasɛm di ode dan ma on kasa me ba na situ na wo se wo kɔ ka kyɛn sɛ ɛne wo betu na musika na wo balance bi o 3 days pepepe on first can go. And I'm just asking you, unchurchy. The person met take radio. Okay. The person met this as and say, man be said to. Man be on the dime out. Man be so hard, Jenica Crana. Yan share TV no one some crana day or how we yakwa. Major say, as some walk or TV no for fraud the boho. Am I so opo man say on pedia wakoto na dia sign no and wope. Yo, any dear, so I didn't even free papa. Or papa ne share akwara no kutupan, and why yes, I am money na. TV no me ko bo ho na me ni ho ma me hwebi mpo o ma me friend so mo de TV akobo. No man be a boyfriend. And the ba me was offer. O mo de TV na be bo o aye kama. E se pa aye kura chen that dana na ye dey e bo ho no. E good. That for the children no mo si o ma sa akotu TV. Na me bi say why na kasa mo tu TV no. Mo ambe bo mama ne na mo akwa akotu. Mo de ade ne bo okra mo anka nkyere me. Man be na boyfriend ne ba me ho be ka kem so o offer. Omo di TV na the ball. Omo so e no TV na nim da ho e kama. E fine pa.
3 days no ma catch him so metu when the cat amuntu the other TV no bo na bo mama ne say papa no na be hye no say TV no dey akobọ dem no onko yi mfiri ho omo hia TV bia o dem onko tu okay na ma de tu na me say no wa yem fom so kase etia me bra ye ka asem na odi ade no kobọ ho no na me mi wo ho bi na den na papa ne catch him say tu awan be bo mama ne na ukọ akotu you go na the TV no kobo o the boss so man bi na ne boy ne ba ne o be ka dem so offer e the TV na boy e kama pa nti e atendi twa na ono papa na ye pro man no akọhye ne ba ne ayi TV the other TV no boss e on pe TV nti o be two freedom mistake o mu yes line 1 okay nti ya ne opani edi nkomo awie nse de aka no akwai repetition